fidie aso agyeegyae no ma hodo a yɛada na di a anso wani nyinaa sɛ ɔde ne nyinaa bɛkyɛ yɛn ne atiefoɔ nyinaa na yɛho ate ama kronkron ada yɛne ntɛm na wonhyira adɔso ɛde ama yɛ dwumadie nti abɛpie ɛwɔ SOMPA FM ha nyinaa ɛda wani mo yɛsosɔ bɛboa yɛn na bɛma bibia aso abapa ɛwɔ anim onyamhyɛ mo ma onyansa wadom wakoko duro wonim deɛ ne wonhyehyɛ mapa no ɛne yɛ yɛdi dwumadie ɛntena afidie ne wɔn yɛ emu adwuma nyinaa ɛntena atiefoɔ nyinaa nso ɛntena na yɛabɔmmɔde no tu anamɔ sɛde w'awurade nyankopɔn waka ɛgya yɛ ne wɔhyɛ aseɛ nkonimdie nso wie pɛyɛ ɛde ma yɛ no yɛsrɛ wɔbrɛ a yɛhyɛ aseɛ sɛneɛ ntoa so na biribiara nkɔ na wie yɛ asomdwue mu yɛhyira nana ne mpanimfoɔ nyinaa ne kurodua mu ha ne wɔn amu no mu nyinaa ne wiase nyinaa sɛ ma wadom kɛseɛ no ɛne obiara ntena wɔ yɛwura Kristo Yesu din mu na yɛsrɛ wei amen amen ida ɔsɛmpɛkani Henry ɔsɛi wusu asopapa na ansa na yɛbɛhyɛ dwumadie no aseɛ no nnwumakuo bi ɛka ho bi ɛna ɔbɔ yɛkyi dɔm na yɛde sɛ dwumadie ɛbrɛ yɛn adɔfo atiefoɔ ɛne obi biara a ɔhwɛ yɛn Tafo Church of Christ Standard School ɛne ɛsɔ yɛasene na yɛde dwumadie ɛbrɛ yɛn adɔfo atiefoɔ Tafo Church of Christ Standard School sɛ wopɛ nwoma sua papapaa ama wo ba na ne daakye ayɛ fɛde a ɛne yɛ usan wɔn ho a na agya wadwo na no wato ho atwe agya wadwo ɛna ofidie ebeyie na ɛno da nkyene a afei nso wɔde nyamesuro ɛna tete nkwada a ɛbɛ school ho nyinaa nti sɛ wode wo baba hɔ nom a na wonto wo ho ntwene nti bɔmmɔden na ɛbrɛ a wote ne nkan sɛ wopɛ baabi na wode wo baakɔ ama na kɔsua nimdeɛ ɛne nwoma a Tafo Church of Christ Standard School ɛno da nkyene a Tafo mpacho wa hin school no wa hin Tafo hwa abono Tafo hwa abono ɛno da nkyene a ankrankre a wo mo nso so ɛwɔ Tafo asafo no emu Kristo asafo no mu nso ɛbɔ yɛkyi dɔm saafo nyinaa nso yɛda mo ase na yɛkɔso ka sɛ daase a ibimra ibiu ne nɔso dodo ate ase Sara ana Tafo asafo no nso so ɛbɔ yɛkyi dɔm ɛwɔ sɛ dwumadie mu na obi biara a wotie me na meto enkra sɛ dwumadie aside sɛ wotie wɔ SOMPA afidie so no Facebook nso wobɛtumi anya yɛn Facebook wobɛtumi anya yɛ wɔ SOMPA radio 93 SOMPA 93.1 ɛwɔ Facebook SOMPA 93.1 ɛwɔ YouTube ɛna afei sompaonline.com nso wobɛtumi anya yɛn afei Tafo Church of Christ nso wotie no kɔ Tafo Church of Christ nso a wobɛsɛ nya sɛ dwumadie na wahwɛ yɛn ɛwɔ Facebook na aboafo a ɛsɔ masene ene dai na mede dwumadie abrɛ madɔfo etiefoɔ ɛno no na sɛ mede kaka mesi dwumadie ne din de oni adɔfo enti deɛ wo kan saa na etie ana na last week yɛhyɛ dwumadie yi ase na enya asɛm ketewa koraa na bra yɛhyɛ aseɛ no na akwaakɔba sɛ ɛsɛ sɛ yɛsua sɛ ɛdeɛn koraa ne bɔne ɛdeɛn ne bɔne na sɛ mekaya deɛ mekae no wɔ mu ɛna mekan ansa ne ahyɛ ne deɛ no ase mekae sɛ asɛmpakafo a ɛtim anim yi ɛma meminya ne ntiaseɛ sɛ yɛka sɛ bɔne a bɔne ɛyɛ mmarato yɛdi kan no deɛ ɛtɔ so mmienu biribi biara a ɛmfiri tirinii mu ɛyɛ bɔne biribiara a ɛmfiri gyidie mu ɛyɛ bɔne afei sɛ wobɛyɛ wadwen sɛ wonyɛ de Onyankopɔn pɛ ɛno nso ɛyɛ bɔne yes saa pɛpɛpɛ na last week yɛkɔɔ no na yɛto ase kokoduru sɛ afei deɛ yɛhunu sɛ nokora nie sɛ bɔne ne mmarato deɛ a ɛne ɛyɛ kɔ yɛ nim yi no ɛdi nyankasa ɛna bɔne ɛyɔ ebia yɛbɛtumi akyerɛ mu sɛ ne nsunsuanso a ɛwɔ nipa asetram ebia yɛbɛtumi aka ne saa
nti adekode pa potia bone eyo na me ne krata yi so de ma listen yo man bebrebe nti me bisa mo maako be se de ye bo register no na ansa na no ho no kwase me wo mu ni se me pese me mpanimfo a me ne mo hie yi obi apro ne minim sima be tetete aduasa 30 seconds on and tetete aduasa tetete aduasa on osampakani Henry osewusu me pacho me mawo adwo ema watena se fantastic 30 seconds no sa so enso ye wo na wo control me pacho say ifie boko nyankopɔ adom bibia bo ke do body nyankopɔ bibia nsi e wo ta fu church so bibia kama pa oh okay do body nyankopɔ asese ohoye na wo ta fu church of Christ so monso mo hoye wasempakani Edward Boatin me pacho me mawadwo ema watena se ejopani me pacho hoye de nyankopɔ adom ye abusuafo nyina nyankopɔ adom boni bia ni fi afi akoma dan church of Christ hoye pa minimse wo den crafty ho no so ebreti fantastic ya do body nyankopɔ ase menu apani ne wasempakani James Echampon minimse bia me writer fantastic James Echampon afrancho church of Christ mira me pacho me mwadwo na me mawo atena se yeja me pacho na umpom ti se otumfo na dawro ma ho ye pa do body nyankopɔ ase na asafo no so afrancho asafo so obi a ho ye ene kwasie dai giving no se ba kama eyo nezo so Oliver ask for more sa ho yeah eno na mo se Oliver twist okay ask for more you it's an say jumadi no sika dos nana ochre dako me pacho me moadwo e mo watena se yeja me pacho na ho tisen yankopɔ adom ne ho ye do body nyankopɔ ase oyire no mba awurade adom wonso utafo church of Christ na adom aboboko hoboko nyina kya mo listen das right straight away na kyerɛ sɛ yebetumi atiasi fam na yahye dwumadie no ase ene sɛ de ibisi akono ade afa be sɛ de midi ka kan no ene yebehwɛ de bɔne eyo ana si betuma kan sɛ bɔne ne nsunsuanso a ede bre onipa nti sɛ wuhu saa de ne bi wo onipa akwamu a na kyerɛ sɛ bɔne ankasa na wɔtimu eno na misre na mabisa sɛ bɔne eye onipa din na edada onipa ana osempekani Henry osei minu ameda sipi no kwasa mu awum from last week I be share dwumadi na say ayato aso adwen ho a na nyankopon aboa ma yesa ehia yi de e che say yetensem kakra e de fa bone ho na beto aso anso ate dodo no pi ye de afa bone ho nokre na so busa se bone edi dwuma bi a ampa bone emmakwa bone nya de se ewo ho kwa eba enam dwumadi ebi so na edeba oban so obi di dwumadi pa wode ono be ye no nti bone wo bi ye said the last week me kind sin is committed nti obi abe commit bone no ono ye obi bi nti ade a oye ne said they was ebusa no edi nkan wo prim akoma okay etoso mienu na wasa dada waka ho okay nti so busa se bone ekura bibi a omma bibi ye den a metima kasa sin is a hardener okay o harden bibi etese ebi a wasi no makane pa na wo ho wusi ebi atade bi linen kane de ani bi no bonzo mdi spray bi aguso na den sa na bone isuba ko okura eno no ye tie ne se obi a wo bebo modene beye no nti e ka bone nso de amraton de tie nyankopon ansam ene ne nhihye nyina se de wa ankasa ne ye hye ase no obi obetu sa na mo no mu bibia no de dan mu nyankopon de ma na wode dwene di susuo edi tu anamo no bone ne koso sa de ni mu na abomodena ye ne den nti te se obi honam ewo hoyi se flexible say ana say softer etimi obi etia ete yawo okay bibi aka na ote kama na bera
bibi be amana den no obete wani na fe bibi ka hokra enipa kro nte onte yawo no etese bia ye wa santemantam ade ma memfa akuafo emu binya nhweso kakra obi obo moden de ne nsa aso sika mu ado na obehu se ne nsa ase no obehu ne ho na ye den se wo the blade twakra wonte ne ya the bone eno ye friend saying eno ye friend no se pecho se cheche okay nti cheche ama na den nti bibia beka ho no enya de se ewura wedie numu ema na eka ho nti se bone wodu hu wura mu a okura hoden kese a obema wakoma aye den e kire se ente asemase enhunu ade a eye ne se ye bone nti wo beka bibia ono de bi de oso obe na no ana obeye na megide se de ye kan yinu ye onuadofo nti de wo kan sana etiana nti wo se hwe bible mu na afi ye hu se ampabone kutasu bi etesa afi ye otimi so obi mu na oma na adwene na koma den ana megide se bible wo ho de na hebrew fo ngoma na bebo aye papa hebrew fo ngoma na ti miensa nyiche mudu mienu edu miensa eni edu numono from Hebrews chapter 3 verses 12 13 and 15 se bomodin suya de ewo ha megede sa the order ne bae no se ha me pacho nti omwaye nana ochre da ko me pacho boy asem kakra ewo ho Hebrew fo ngoma etimiensa kenka so edumienu ene dumiensa no monhwe yie enuanom na koma bone a anyini ama mu biara mu na wanwene amfiri onyankopɔn te asefo ho na muntutu mo hofo da biara da no abodin se enne no okay nti se yetie de woka ye ni chicha mudumienu na ahweye na hu hia kese pa se de be ya akoma primu anasa akoma bone a anyini no enwai mumu bi emfiri nyankopɔn te asefo no ɛho de ka so obi akoma epirimu anacha sɛ ya akoma ontume mfanye nyankopɔn asɛm no entum tenene entum enoma eso ani no entum nti sɛ de ɔkan nti ene de na bɛboa amasa de na efiri hɔ na de enso ne ade ɛwɔ hɔ ɛno no sɛ de bia munhie mu na muntutu mu hofo sɛ de bɛ asa akoma pirimu no emomodene enne de obie ema ne ntwe ne ho emfiri Kristo Yesu anso ɛho na ne 15 ne na se ne samotemani a eni kun asɛ mu pirim makoma sɛ ehiyie anso ɛda no anso emo ente so obusa bibi de fa de bɔne timi ye na afesu obi mu na yire no ɛyɛ ne den a na ibi no ye penhwɛ so a ibetimi anya bi from the book of Exodus Exodus chapter 7 verses 13 and 14 Ohine Pharaoh eka Pharaoh dia na wadwene kɔ Egypt no nti saa nipa we ye de enam enhyehyɛ yesu Israelfo no kudi hɔ mfihyɛ ahodo pii na wɔn kɔyɛ nkoa ɛwɔ hɔ na saa nkoa som no emu no ɛna kɔba sɛ obi bɛyɛ akoa ɛwɔ hɔ a yɛde yɛ obewie n'adwuma na bɛrɛ so yɛ wɔso wɔn kɔ no Ohene sɛ dabi wɔn mpene da wɔn nkɔma henefo ɛna nso mu wɔn mu Nyankopɔn na Moses wakɔka bibia wɔso wɔn mpene Nyankopɔn na Moses wakɔgyina n'anim ayɛ nsankyerɛnne anamotuo ne nɔɔma ahodoɔ wɔso na me man nkɔ wɔse wɔn mpene da yo prim na koma eprim ya kɔpem sɛ ɔno ankasa te ne pɔnkɔ so na wɔhwɛ n'asrafo sɛ nsuo di wɔ mu ne twitwiri die nyinaa ɛnso ɛkorɔ nti akoma prim a ba nimu no amana anye de Nyankopɔn na Moses so kan ya ntum amana anye de Nyankopɔn nam Aaron so kan ya ntum amana anye nsankyerɛnne Nyankopɔn nam ɔmo so yɛ bia no antum enti bɔne ewura na adwene mu no ɛno na de ne kodi saa kwa we num enyina enso ɛso a afei chim no ɛma ɔno a ehunu yɛ nti obi a woyɛ bɔne bia no sɛ yɛ adwaman na wɔbɔ ebepirim wakoma ɛna yɛhwɛ akwaa no nso sɛ de Nyankopɔn bɔ akwaa na yɛ wɔde ɛde asɛm ɛde ti asɛm ase adwene ɛne akoma no kuta saa de no ndi akoma ne adwene gye asɛm no tum na no ne timi susu ho nti obi tu anamo bi a etimi kasa nipa we adai sabi manimu a
wadwene nya adwuma na kyerɛ sɛ ne reasoning ability no ɛkɔ form. Okay. Obi a bɔne ti ne mu no ɔnwene sɛdeɛ obi a ɔne Nyankopɔn etu anamɔ no ɛdeɛ ɛteɛ. Na oso mu saa wɔ saa kwan no so nso a na ɔma ɛnɔma yɛ den epirim wakoma no ne wei a na afei ɔgyina so adaadaa wo. Nde ka wɔhu sɛ dɛm yɛ men. Wo yɛ wo nsa no. Nti wɔ sɛ nkɛte ne sei na afei obehu sɛ kyinkyim mu a. Okay. Ɔmfa nifa no wɔkɔ bonkum. Ɔnkɔ bonkum no wɔhwere si nifa. Ɔnkoto na ɔsɛn soro ɛne wei. Ɛkyerɛ sɛ deɛ wadwene wɔ hɔ no wɔ haw bia ɛnsi mu a ɔbɛbɔ mmɔden ebetu ɛho anamɔ no. Ɛbɛrɛ abɔne bewura wo mu no na afei wadwene n'akyim etu anamɔ foforɔ ɛnso. Nti sɛ obusae a mpakyɛ ɔbɔne kuta saa esu yi. Esu a ɛma wakoma ɛyɛ den. Ne bi na apam dada mu Exodus. Wɔhene Pharaoh na akoma premier. Ndi da kyerɛ sɛ ɛda adi sɛ na akoma premier no na ɛyɛ bɔne. Fantastic. Medase pa. Na ne bɔne no nso ma me hwɛ ansa na aseda na ba. Okay. Ne bɔne no nso ne sɛ wanye deɛ na Nyankopɔn nam ne nkɔfɔ. Isa na akoma premier no nti. Fantastic. Meda menua ɛne ɔsɛmpɛkani Henry ɔsɛwusu asopapa. Ɔsɛmpɛkani James Champon. Wadaroma ayi wode kakra bi bɛka ho ana? Me pese me de kakra ka ho sɛ ɛma nipa no atenka eyi na atenka ɛwɔ deɛ wɔyɛ ho no efiri hɔ nti wɔyɛ bɔne no a na adwe mu no na atenka onhu aha no efiri sɛ atenka papa na eyi firi hɔ a na sa atenka bia bɔne na wɔyɛ no esu na wakɔ mu no a nka wo sɛ Nyankopɔn asɛm no etimi wura no ma na adwen ba no ho so no sɛ onua no kyerɛ mu sɛ ɛhaden no ya eti ɛma asɛm no entimi nwura ne mu okay in other words no ekum na honim na dwene the conscience okay so it's why they were Ephesians 4:19 na was it their conscience becomes seared okay nti te sɛ Joshua afei wode nsa so gya mu kora na wonte bio nti wɔno no sɛ wɔdi bɔne no a na sɛ wɔka ho asɛm na ɔnhu te sɛ deɛ me nua no kaeɛ nti saa point na onua no di nkaeɛ wɔm yɛ discuss no ɛyɛ very dangerous onipa duru hɔ a Bible sɛ te sɛ obi kon asene okay wasi kwan no so deɛ wɔyɛ a no wɔyɛ biribiaa ɛma ne nya ahonu sɛ deɛ meyɛ mpo ɛne kwan so no anaasɛ nyɛ no kwan so nti wei deɛ wadaroma ne na mamisa sɛ obi yɛ sɛ obi atɔ nsɛm ntentan ya onyai bibisa ɛno koraa de yɛta duru baabi a na aka sɛ bɔne no ahodu no okay nti ama wɔni control akye no nti deɛ bɔne no pɛ sɛ ɛsu no pɛ sɛ de ne korɔ no ɛno ara na de ne korɔ ɔno ankasa ni control bio nti ɛhodu saa deɛ a na wɔde wokɔ benkum a woyɛ dɛ kasa mekɔ nipa wɔkasa gyina hɔ a woyɛ dɛ kasa mekɔ wɔkita wo no ntu ne nan a woyɛ dɛ tu no sɛ asante kasa bi a wɔsɛ deɛ wɔpam wonya wo a woyɛ dɛ gye wahome no ɛne ɛbi a ne ne bɛkɔ deɛ nti asɛm a yɛka no wɔ ha no sɛ sin hardens no nokorɛ nsɛ sɛ nnipa gyegyaa no ho na woduru hɔ wuduru hɔ a ɛyɛ very dangerous na ne su baako na me nua no saa ka sɛ ɛyɛ ɔdaadaafoɔ no okay sɛ ama waba bɛhunu sɛ deɛ woyɛ no koraa no is good deɛ woyɛ no ɛyɛ papapapa adwene no awu adwene no ntimi ndisɛn ne bio ɛnhunu papa ne bɔne ne bio nti deɛ wowɔ mu na ɛnyɛ no ɛno ara na wo ho ɔde ne wɔ mu okay na ebisofoɔ nwoma no sɛ wosi ka asɛm no yɛ na misuro saafoɔ no ɛtu anamɔ a sɛde wɔsi tu anamɔ ɛwɔ anibere so no efisofoɔ nwoma 89 nkyɛmu edunkuro no efisofoɔ nwoma 89 nkyɛmu edunkuro kan ɛsiane sɛ wɔ n'ani ngu adeɛ bio nti wɔde wɔn ho ama ahohwie na wɔyɛ efidie nyinaa anibere mu nti no nso wɔyɛ a wɔyɛ no n'ahoɔden nyinaa mu wɔn ani ngu adeɛ bio past feeling watrɛ duru baabi a ɔno agye sɛ woyɛ no hwee a ɛnyɛ na atenka nyinaa ewu ɛwɔ papa ho
the woman, any the woman, any the warrior, no warrior, so what yen and nibriso. Inti mami misa we se wo bi kase nyankopon bia kura ni ho a yebetumi a consider say nipa ne se ono nso Ono de bia ne wonya adesua bi. Okay. Na emom so wonya adesua na nso wo se de wo sia na wo se de na just harden no na koma no eprim saabi. Okay. Obi nso say atem wo bia ni ho se mo say nipa ni wuachi atem wo bi wo ho yebetumi a consider say nipa no nso se ono nso harden saa wabra wo se le medin ka kan no e bia wonya adesua bi. Emom wonya adesua na se wo ka se atemu bi ani ho a etoda ye nema bebre. Okay. Enipa empese wo beye bibi ene wo pe bibi de ayese meka sa atemu bi ani na ma ye free. Ma ye free na chese metimi ye de me metimi ye de me but obi a oya ade with impunity. The bemme chese wo mfa ho chese won de me ye ni the kwan no ani this is my way of life. Ibi entimi nsachira me obi entimi nane me menya asiso no no ana me kro no wonne ne ho wonne no ahodo no se de me de ka ho no. Okay. It's been hold by sin enna isanse ekiten musa anu ntino aboa na ma akoma na yedei aye dendenden se asem biara efra bontene ba ewura mu ne nka wose ma ne ye mmere no ntimi nya mmere bi. Okay. Adane bo wonu anu ada so ye bo no. Da so ye bo no a. Eno de na wo ya keka akọ o wa mfeni. Wow. Na je se bone ni dwuma edie no esom pa. Esom na ne hu e. Ndas ene ye wo ankasa ma me se misa we. Bisa. Mi bisa se bone ede adesoa etu ni paso. Bone Papa. sa. Papa. Chire me metifu mu na iti. Ye na wura di Yesu Kristo e bae no. Osia de e o match SOMPA. Wase mo a wasoa mo enne soa abre. Okay. Oba me nchen a me yi ade so na firi wo na memo ahome na ya ade so aba ya. Em se nyema ko mafu mu a me so me board ye bi me de ba fi. Sa Na otwetwa mu ne esua se nipa ade so kese a ebu no kon eye bone. okay. Ene se woni ne bofo ntemu ate a de danani mu nyina yi wo seye na sumdue kita no afiri ne nsa. Saa kunua wei saa de soa wei ena bone ade ato enipa so ni yeyi ni wa awurade mu nkuto. Enu nti bone de no kre eya ade soa na emu ye duru enye obi a woye matwu ena otimi ye de be esoa ma ne ho to no wontimi bone de enye physical thing bi ye ka sede ye ni wonyankopon ntamu tie no ayonkofa ewo ho enu onyama ne ye kita a bone nti eyi ya free sanhira kodo ne nyina ho no nti bone no aba ya ade so akase a yehia suafo no wagefo enti sɛ de Yesu Kristo kan na no kware wiase nyina ye bone no ade so aba beso aye na de obeyie ama ye ho atoye no ono ne awurade nti bone ya ade so Mo me da so ka se pa. bibi si ya ade so a je se bibi a esi wo kwan bi nti bone esi ye kwan dia na je se etwintwa ya namu wo bibi obia sori ya na se etwa se yetimi ya hu bibi de yi firi ho eno nti na abaye dadwene abaye konua abaye ade so akase ewo nipa brabo. Mo me da se na me nshira pa se wo me hu se bone eye adesoa na kire se obi ton se muntintan yemfa ne sa na what try say obi tumi ade ne ho afiri sa ade no mu a na se enye yi a eye adesoa na aba besoa no. No ya ade so Fantastic. na this one ne nsa no a so no wo jaye inyaye no se adwamammo nso a wo jaye a inyaye no sa amanfo kunu no mu a otare ho a wo jaye a inyaye no asem no nie. fantastic. Minua Edward Boatin mi pa cho bibi wo ho na opese wo de ka ho wo sa adeso yi ho ana Nigeria se emu kese na anuanum aka. okay. Na etoda de mani hu ni se nipa ni hu se ade na wo ko ho no enye
nanso ɛnam saa kuma pirimu ne nti ɛma no nyi ntumu sɛ obegyae ɛtɔ da a wɔma nipa ehu sɛ me nua ade a wɔkɔyɛ deɛ ɛnyɛ nanso ɛnam saa kuma pirimu no aba na ayeyere no na ɔgye ne ho a ɛnyɛ yie no ɔbɛkɔ ara ɛkɔpem sɛ ne nsunsuansoɔ no bɛto no ɛnhwɛsoɔ bi ɛwɔ Genesis 4 no sɛ wohwɛ Cain deɛ no a Nyankopɔn ka kyerɛ Cain sɛ biribi ɛwɔ anim a ɛtwɛn wo bɔ mmɔden ne di so anyɛ saa ɛde kɔ amanneɛ mu onyini sɛ na nka Cain bɛtumi atete no ho aberɛ ma no hu sɛ biribi da hɔ twɛn na ɛnyɛ nanso ɛnam sɛ saa asodie no enti ɔkɔmu ara ama ne sunsuansoɔ no ɛto no enti bɔne no ne su no saa nɛteɛ sɛ fa nipa no wie a sɛdeɛ nenam ka no ɔyɛ hwene yie gye sɛ wayɛ ama ne sunsuansoɔ no ata no sɛ yɛbɛtumi aka sɛ adesoa no bi mpo ne animguase yɛbɛtumi ato ɛwɔ biribi a woyɛ mu ɔsɛmpɛkani wede wadaw no ma nom nsuo kakra ɔsɛmpɛkani Henry wo nua ɛyɛ nom nsuo no wo nso wanom wo de awie no na mɛsrɛ sɛ fa biribi ka ho bɛɛ 1 minute bi na afei memisa biribi foforɔ meda ase pii gyere sɛ nuanom akyerɛ mu paa akyerɛ mu yie paa na yɛka sɛ bɔne esu no nso ebia ɛne deɛ bɔne ɛyɛ a sɛdeɛ nuanom akyerɛ mu no bɔne no ɛde ne soa ɛto nipa itiri so anaa yɛ n'abrabɔ so anaa yɛ n'abrabɔ so anaa yɛ ne yankasa so ma menka no saa na menkyerɛ biribi mu ne yɛntwe nsi hɔ yɛn nyinaa ne yɛwɔ Kumasi meta kɔ KGT apaa nyame duro no abaayɛ ɛmaa na ɛyɛ na meta hu wɔ mu nti ma menka saa ebi ɔwɔ 13 years 15 16 saa ɛkɔ n'anim ne ɛyɛ obi akɔtɔ ne nneɛma na wakyekyere na ayɛ kakraka ne so no ɔbɛyɛ mo ma memera gu hɔ na wɔde ahwe hɔ obu ha no wɔyɛ sɛ kyɛ sɛ wɔ mu soa no wɔma bu ana ne kɔn mu bu wɔntumi kura a ɔbɛsoa no saa na bɔne ɛtumi ɛyɛ nipa abrabɔ wodu ho wura mu no na ɔno deɛ wɔyɛ ne nyinaa no wɔnko ara na afei si wo soɔ wɔnko ara na wɔde wo korɔ wɔnko ara na wɔde bɔ so obɛtumi asoa so wontumi nsoa ɛne deɛ wɔnya akɔfa abatwerɛ na abɛtwerɛ ho na deɛ anim gu aseɛ paa kɛseɛ ɛba wo so no ɔma no wahwe aseɛ ɛyɛ anim onyam mpakyɛ mebusa wa wɔyɛ nti wakɔ sɛ wɔ bi no ɔma waa wankasa abɛhwe aseɛ sɛ apirapira koraa ɛnso ɛtɔ so biem obi ɔde ne ho wura bɔne mu biara bɔne no de ne soa ɛma no no bɔne no ɛma no yadeɛ obi ɔbɔ adwaman Nyankopɔn aka Korintofoɔ nwoma no ɛdi nka na ɛti 9 ɛhyɛ mu 18 munwane mfiri adwamammɔ ho na bɔne bi yɛ nipa yɛ no ɛni ne nipadua no mu na mmom de ɔbɔ adwaman no deɛ wɔyɛ ɔno ani nipadua bɔne nanso nnɛ efie bɛɛ paa na abɛwura mu adwaman no mu nipa bɛɛ na esi baabi ebi wɔ hɔ saa menua sɛ baabi a mpɔtɛm a yɛwowɔ no ne ɔman a yɛtumi sɛ ɔwɔ ɔman Ghana mu paa bi de a ɛneɛ megye de sɛ ɔyɛ adanse etu deɛ mekan adwaman paa na nnɛ dodoɔ no ade wɔ ho awura mu ada meyɛ abaayɛ me ho ɔfɛ meyɛ abɛɛma nti mɛyɛ sɛ ne wei num a na ɛbɛbɔ mmɔdene ɛbɛkyekyere w'adwen ɛbɛkyekyere w'akoma na afei asa de ne so atoo so no na bɛhu sɛ afei yadeɛ bi akyew dendenden HIV no AIDS na aso mo dendenden gonorrhea dendendenden adesoa no bi no ebi no asetena mu deɛ mpo ni o wow we mu nyina yɛ asetena mu deɛ woyɛ na ne nipadua si a ebi bidie no I have issues nti ɔde adeso a fa apɔmuden nsɛm etimi ɛde ba yade ahodoɔ no ma STDs ne nyinaa no ne nyinaa nso wɔ mu ɛsɛ abusua wɔ hɔ ana sika de kotu a oba fees afei obɛte ane sɛ hɔ na yare da ayaresa bi ya ɛhɔ na ade bɛkorɔ anaso akɔyɛ biribi a ɛna bɛkɔ na ɛde ɔhaw nso saa bɛto asafo no so saa bere nke bi asafo no wɔ dwuma foforɔ a kebetimi de sika abɔ mɔden akɔyɛ nanso yehunu de ɛkɔ so ɔman Ghana mu a yɛbɔ mɔden de sika no kɔyɛ dwuma foforɔ bi ntimi mu ɛdan sɛ
yɛrebɛba radio so ne abɛka bɔne ɛkɔ so wɔ wiase bɔne ɛkɔ so wɔ nyamesom mu ɛne bɔne ɛkɔ so ɛwɔ Church of Christ mu ɛde akyerɛ nipa nyinaa wɔn ahunu na obi anso asesa na adwene na bɔne no ɛna ɔma na firi ɛhɔ ɛwɔ nipa no so mo Minia Henry that's papa nti kyerɛ sɛ bɔne aningwase burdens a wakeka deɛ na kyerɛ sɛ yɛ waso di paa o hai sɛ yɛ nyai bɔne ya papa we adehyeman ma onua dɔfo nti deɛ wokan saa na ɛte dwumadie na waso gu so a wotie na asampakafo akugudam animdefo miɛnsa na mene on edi dwuman na menua na wakyere daako sɛ baako na wo sizim sɛ ma me monintie sɛ mentumi nka na wakyere daako nso so wɔ ha ɔbɔ yɛ kidom na ɔkenka atwerɛsɛm no ɛde ama yɛn na ma menkɔ miwura James Champon ɛhɔ na wo ka bɔne ɛkye tumi kyere nipa na akyekyere no sɛ na bɔne kyere nipa na ɛkyekyere no medase sɛ yɛsua deɛ ɛwɔ abrabɔ mu a yɛka sɛ biribi akye obi a ɛno yɛka no borɔfo sɛn na mo hold dana sana yɛpɛ holds okay nti ɛholdu saa na ɛkyew a na kyerɛ sɛ bɔne tumi kye obi na kwabrane no bɔne tumi kye no ɛba ne saa na kyerɛ sɛ wɔlose control okay na mmom no sɛ wobɛyɛ biribi a woyɛ ɛsiane sɛ bɔne no bɛyɛ wo master saa ɛsukura a wakɔ mu no yɛ bɔne no ɛno ɛna ɛkyerɛ wo deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ for the day nti sɛ yɛsua deɛ yɛnkae mmɛbusɛm ɛti enum nkyɛmɔduonu mmienu no yɛkenka hɔ wie a yɛbɛtoa so na yɛahwɛ sɛ deɛ yɛfa so a ɛholdu yɛ no afa mmɛbusɛm ɛti num ne nkyekyɛmu aduonu mmienu no okay okenkanfoɔ no wabi ana akenkan ɛde ama yɛ mmɛbusɛm ɛti num nkyɛmɔduonu mmienu right yes mmɛbusɛm ɛti num ne kenka so aduonu mmienu no bɔne amumuyɛ sɔ eso ne mu ɔbɔnefoɔ ɔbɔnefoɔ amumuyɛ so ne mu na ne bɔne ahomakye no okay wamumuyɛ no wɔse ɛsow mu na ɔbɔne ahoma no ɛkyew na kyerɛ sɛ baabi a wopɛ sɛ wokɔ koraa ma wonyɛ dɛ bɛyɛ ɛnkɔ nti nanda wɛs no wotɔ mu nkyintan woka mu na wotena mu na wobɔ mu bra no a kɔpem sɛ deɛ me nua no mu de nka kan ɛbɛku a na neɛ ɛnya ayɛ dɛ ɛku ɛprɛko nti ɔn sɛ obi ɛtɔ bɔne ahoroɔ no bi mu ntentan a wogya yi a wɔntumi nyae te sɛ bi a drugs nnubɔne nom ɛti yɛ sɛ obi anom a wabɛyɛ addicted nti abɛfra ne bɔberɛ a sɛ wanom a wɔntumi ntena ase na ɔntumi nso nyae nom sɛ wanom a wɔntumi mfa nhyɛ nti wɔ sɛ wɔnom na kyerɛ sɛ bɔne no ahodo no ɛsu no a ɛyɛ drugs no ahodo no into what hostage wama na yɛ slave nti wɔ sɛ wɔsom ne wura no nti ɛka na wɔ sɛ wɔyɛ dɛ bɛyi ɔkɔnom pornography wobɛsi megyaeɛ a mentumi nyaeɛ ade nti na wɔntumi nyaeɛ sɛ wogyae sɛ yɛ na wɔntumi nyaeɛ sɛ ade no wone wo ho yɛ sɛ wo bɔne no ɛkyew ade no akyew okay nti woyɛ dɛ wonni control bio deɛ control sɛsei no ɛne deɛ abɛwura wo no a ama wanya bɔberɛ ne tebea yɛ de bɛyɛ foforɔ nti sɛ wobɛbɔ berɛ bi a sɛ wobɛyɛ biribi a woyɛ sɛdeɛ saa so no pɛ sɛ woyɛ no ɛti pornography wɔntumi nyae obi twa bet ɛdi no wɔtɔn ne ho nneɛma a nso so wobɛkɔ akotwa ɛdeɛ ntira no wɔntumi nyaeɛ ɛti ɛde ne kɔ ɔhaw mu no wɔhu yɛ ɛnso no ɔda so di akyiri ɛti sɛ yɛtumi hunu saa nneɛma wei nyinaa ɛwɔ asetena mu a ɛwɔ nipa abrabɔm daa ne daa asetena mu deɛ a ne yɛhunu sɛ bɔne ɛwɔ ahoɔden ɛnti na ɛnsɛ sɛ nipa ɛgyaa ne ho ɛberɛ a wɔhyɛ aseɛ no yɛbɔ wo kɔkɔ a wɔ sɛ wotum meka na wogyae na woankɔduru baabi a
ebe holdu firm din na homa na chichire din afedie woda ho ba bia na enyi obi ye kromfo ye che ne bonu se din ade che obekwa akọ obesa ku wia adendra obi nso ta obi kunu ho wontimi nya wo ye den a obekọ nipa kunu obi wura ba bia obeda esu na no ya edim ebre ne nsem hawo ne amane ensu wontimi nya na hai wo ma eto ball egu gata mu na omu nsusu omu nya na omu ka ho bia na obi bobo bola mentimi hu de ndi nipa eyesa obi timi bobo bola anu a otwe nsuo yira nsuo to na wono nsusu e bia be kan se eno so na ye ne de wono so yesa na no ho ato no waso yi obompa ese nsuo beto bola na wa bo anu asi woni nti anasa de besa wow edimini ade ye pese e kire nyina no se boni wo hwei ehodu man hostage basa wo ne ho bio de wura ne ka no eno na wo yo na boni ahoro ne bi ne ye ka no se bia drugs pornography gambling ene sa ne ma we nyina no ehu se nipa timi tomu ntintan a ni jai eye jai na ebi se edina duru akiri papa eye okay mo bedas pa onuadofo onuadofo nti de wo kan saa na etie ana adwumadie na menuadofo a wutie me wasogusu a wutie na adwumadie se de medical kan ye de bro kwasiada enwumre bia no nkron kwesi se nondu ebebo ewo SOMPA 93.1 akasifidi eso na se de medical kan Tafo Church of Christ Standard School na so se adwumadie asene afi Tafo asafo no ankasa nso aso dwumadi asene na ankrankra bi nso so a wo mo nso so Tafo asafo no nso so aso dwumadi asene obi biara a wo ani gie se obetimi aboa yen e wo se dwumadi mu no wo nso wo de ba yemfo yebesom na yede edidwuma no ama Onyankopɔn asɛmpa ka no akoso obi a wo de arabeba na enam bone kwanfo menim so mo nso e de beba no so de nam bone kwanso nyaminti nyaminti emfa bone kwanso ya da oba de Nyankopɔn ase osempakani Henry mi bisawo bone ne dwumadi ahodo a edi ewo nipa yasetrema na edi ewo nipa so anade yo nipa na ye hwe mi bisa se bone edi nipa so fa nipa ya akoa Omampeni Nana Adodankwa Akufu Ado wono na president of Ghana. Okay. Na mamensa mfanshi obi a we boni bi etirimu enese you have another president and that president is sin. You have another president and that president is sin. Obi a wodi boni bia na wo kasa. Obi a ye boni bia. Okay. O president ye boni. Onu ne di uso. O na hihye mrama. O na kire de wo sa wo ye. Se wo pe wo se wo mpe wo. Do no be kire ono. Eno. Ena obeye. Ende zo busa aminu ya. Pepe boni edi obone forso. Esitimi ene na cheze betimi afa no aye na koa. Nti be bi obasoma no no. De obeka kire nse wonye no. Eno pepe na obeye. Se de benifo na di ka kire mu. Ohodu hostage. Wacho. What was or no the baby or no pe. In the bro open wo jawo no nya wa be da pia mana yi. Hey. Enti yemu dodo no anu a ana nipa dodo no anu a bribinti wode won ho a enye yie no. Wo bi wo hono ma yeso peduabo pa. Ye betimi aka se de se nipa no peduabo pa na wonya yi bone na ache no ana edi ne so nti a obodua no sa de bia wonya wo beku wo. Peduabo de woni. Duabo na nkasa ye bone. Okay. Nti bona ye bone no no kire se de bia yeme. Kumnipa. No nipa kum ye bone. Nti kwan abefa so abekum ne se wo so me ho. Ope we aye ni bibi o se ebugo se mi ni fa me ebo no. Wawie. Oi. Ani na kire se ye wa asem bone po. Papa nti ade so ya we se wodu waso. Ebi di ekire na de wani nso ebehwe no ma a ekoso ya
ebebo papa no abrabɔ nkoso ante se de na tie dada no. Fantastic. Me pacho wadaroma matiefoɔ bibi sɛ ya na wo munya quotation a wo mo pepa wu enti sɛ de wo ka sɛ bɔne edi nipa suwe no bɔne yɛ president ne di nipa so na fa nipa no ya akɔ enti wo ka sɛ da wo bɛda kwa wo bɛkɔ enkwa ko sensu obira mi a na wo koi no ye betuma nya na nhwɛso bi wɔ Bible no nhwɛso de Bible text sɛ de obusa no de ya ye kan wo si busa ye ho sɛ so sa na tie ana e wo tworo kronkron no ma na First Peter 4:11 obi kan asɛm a onka ne sɛ onyankopɔn nsɛm yɛntumi mo yɛ tirim fantastic emetana ha fi non kronkɔpɛ mu nondu abere betwa ntro e de akyere nipa Yohana asɛmpa no eti nwɔhwe ne jeche mu aduasa n9 John chapter 8 verse 34 ɛhɔ e de adwene kɛse e de maye okay kyerɛ nkoayo ene omu a omu bewuram ene adekodi a enti etesa John chapter 8 34 yeah okay menu asɛ obi a na oboaye na akenkan de amaye Yohane asempa eti nwɔtwe enkenkan so ye aduasa enan no Yesu buase won sɛ me kama kyerɛ mo no kure mu sɛ me kama kyerɛ mo no kure mu paara sɛ obiara a wɔyɛ bɔne no ɛyɛ bɔne no akoa obiara a wɔyɛ bɔne no a kyerɛ mo no kure mu sɛ obiara a wɔyɛ bɔne no ɔbɛyɛ bɔne no akoa obiara wɔanyi wɔtwe yem pashime wɔanyi adoa obiara a wɔyɛ bɔne no ɔbɛyɛ bɔne no akoa ɛna de sa yɛ mayi kura sɛ papa Yesu no a ɔkasa no ɔyɛ nokwafo nokra pa enti me ka kyerɛ mu nokware pa no asa ahyɛ hɔ no ɛte sɛ wɔsisu dua ama no yɛ den wɔsisu dua ɛgye sɛ atoro bi ani ɛsɛ twi ka sɛ ma bɛka sɛ wɔsɛ to mu nkyene fantastic ka kyerɛ mu nokware pa mu nokware a foforo bi ni akyiri akyinye bi ani ho dabi sɛ de wɔyɛ bɔne no yɛ bɔne akoa ɛna wɔ sa kan kon kana sɛm no obiara sɛ waka ne street wɔ sɛ me ka kyerɛ no kware pa mu sɛ yɛ bɔne bia yɛ bɔne akoa ma kura na ɔpɛ sɛ ɔyɛ akoa na akoa wɔ su bi wɔ no mu akoa esu wɔ no mu sɛ bere bi a wo defend ni wura okay bere bi o defend ni wura ento de obi a wɔyɛ bɔne bere bi o defend no ho defend no bɔne no adwama yɛ de we nya boy bi nam ne ne hyehyɛ ha enye nsa nam kɔ no yɛ enye sika nam kɔ fa yɛ enye we nam yɛ bere bi o defend de kyerɛ sɛ ade na wo yɛ no ɔkasa de kyerɛ de nti a ɛwɔ so ɔkɔ so ayɛ sa ade no wabra ɔnsesa nti obi a wɔyɛ bɔne de akeka nyina bɛka bɔ mu kyerɛ sɛ bɔne pa ti wo mu na wɔyɛ bɔne pa de a na kyerɛ sɛ wɔwie na bɛyɛ den ɛsɛ wo sɛ wɔsakyerɛ wadwen ntɛntɛntɛntɛm kura mu obi kura ɛmɛpa wakyɛw to America ebera wuti to America den na afei sesa ho kura ɛna bɛboa wo ma mimi sɛ wɔyɛ ansa na makɔ sɛ mpɛkani Edward Watten ɛso okay mibisa sɛ ɛhɛyi no sɛ bɔne obi a ɔyɛ bɔne no fa na akoa saa de a yɛbɛtumi ade yɛn ho afiri saa akoayɛ no na yakɔyi wɔ Nyankopɔn nkoa from that angle no papa Lucas empano iti edunkron ni chichemu edu aso Lucas empetri edunkron ni chichemu du Luke chapter 19 verse 10 eka 19 verse 10 botaye nti Yesu ebaye okay na the Americans na yenua na kai ene se obi ani wiase mu a obetimi ade ne ho efiri bone ho without Jesus Christ okay Yesu obekwati Yesu so obenya bone fache ebede wo ho efiri bone ho ebi ensida yes and the o Bible muti yentie the 19 verse 10 okay minia kenka mai Lucas empire ti dunkron kenka so edu no na onipa ba no ba se obehwehwe na wagede ayera nti onipa ba no a woye Yesu no ne botaye nti odi firi soro eba ye ne se oba behwehwe na wagye de bone de no aye akoa
de wayera free enwankuo mu no no enti bibi wo ho pa eduro ewo ho eno nso ye free de obeje ade wayera ne adwuma Yesu be nyina kwa wuntu ahwe sengezike tuye bi wo ma ye munya nke ebone da sososo ye nanso nam de Yesu ba ye ba be ye enti free John chapter 10 verse 10 we for our ye bonsam no omma this one de obewia na wakum na wasa asai na ho se na me de Yesu na ekasa no me ba se onyankwa na wanya no embroso fantastic nti Yesu ho a enkwaje no che se bone fa wakwa mpa na se wo pese wo de wo ho free saa akwa yenum na obe nyankopon eba obetumi pe de wo ken no na de ho kakra bi a wo de beko ba bi ne se obi akwa entobere bi a obi tumeje akwa firi wo wura bi nsam okay na de obetumi age akwa firi wo wura bi nsam no eye wo wura ne ho odin che wo wura no okay wo wura ne ho odin che wo wura ne timeje ono na akwa firi ne nsam na Yesu ho odin che obi a nti obetumi age obi a efiri bibia mu that is ade I was say this shit fantastic wabua mene metiefo ne ahwefo papa wasempakani Edward Boating right mibisa bone etimi efa onipa domum ana efa onipa domum overtake no say afa no domum yes menim se bia overtake the say I say ka mi no ba ko san ba okay bone wo say sound okay afi de china me etumi ye onipa saa sure bo amene metiefo etimi ye nipa saa fi se ye nyankopon epese ye nyina tena se ewotene yomu na abra wo ma yehu nadwen ene sade opese ye tena se no sese bone no edi enso sade epese yehu nyankopon adwen se den hye yete no okay se bone no eba yimu ewia ye ne nyankopon pese ye ne yeyo ye ne ebe ye gidifo no bible say bone no eba monkae okay enti wo se prekope obohu se obi ewrem neso obamu ewia ye ne a bible say ye din ewo nyankopon emu na nyankopon efese ne ma etena so kronkron yemu no etwa se ye ne ehwese ye begye saafo no efrem okay enu nti ma yenkai bibi kakra na yehwe nyankopon adwen no okay Galatifo engoma no eti esia no enyuba ko enimi no okay Galatifo engoma eti esia chimu ba ko enimi no okay mame mo wa kenkan no okay enuanom semfunsu bi beto obi enso a mo a moye huhumufo no mo ntene de otesa no okay huhumu a adwuo mu mo nhwe mo ho so eye na wanso mo anhwe mo nso a mo ho ne so abia na saa na mo de bewie Kristo mra esodie enti se ohwe onyankopon adwen no a wa frɛ yɛn sɛ ne ma ɛwɔ abra bɔne ebi aniemu ɛsɛ bɔne no ɛbɛtu yɛ mu bia ɛbɛfa no mu nyankopɔn ɛmpɛ sɛ ne ma ɛbɛtena ase ɛwɔ esu ɛte sɛ mu okay enti ɛkwan bɛn ɛna yɛbɛgye saafoɔ no afiri mu okay bible sɛ ɛba saa mo a mo ɛho ɛɛden no mo hwɛ sɛ mo bɛgye saa nipa no afiri mu ɛwɔ ɔdwo nyinaa mu na mmom wɔn nso a ɛte saa no ɛnhwɛ yie na wansɔ wɔn nso anhwɛ okay ɛkyerɛ sɛ wɔn a wɔgyina ɛwɔ ahoɔden mu no ɛkyerɛ sɛ bɔne no bɛtumi aba abɛfa wɔn ɛtɔ da yɛsɛ deɛ ɔhwe aseɛ no wɔda fam no nsuro ahwe aseɛ nti wɔn a bɔne no afɔ wɔn nomu mu no wɔn deɛ wɔdam ɛyɛ yɛn ni asodie sɛ yɛbɛgye saafoɔ no afiri mu ana sɛ anhwɛ yɛ nso a saa nkɔfoɔ nso bɛtumi atwe akɔ ɛbɛtwe yɛn ayɛ sɛ obi nso afa obi na awo kɔ akɔyi no no ɛsi mpɛ bebree okay ɛno nti ɛkyerɛ sɛ ɛtwa sɛ yɛn nso yɛyɛ ahwɛ yie ɛkwan bɛɛ so a ɛtɔ da a yɛnya mesom yi mu no wobɛhu sɛ obi ɛkwan fa so sɔre nyankopɔn ebi ɛkɔ akɔba sɛ ɛberɛ ɔde ba asɔre ebi ɔbɛbia na wɔyɛ late oh me nua deɛ mɛhwɛ sɛ mma no nyɛ late nti nka wo awie ntumi sɛ wo ba no ɛne mekɔ akɔfrɛ no
okudo minia we de tena se na ma yi kakra na yanyo kakra saa no obema wo so be late abeka no ho enti bone na wo no wo mu na nka wo hwɛ sɛ obegi na firi mu eni nti wo wanya ahosiesie edi kan a enu nti wo pɛ sɛ wo gi na firi mu no wo bɛkɔ no na wo no so asaaje wa mo aka ho. Oh, okay. Now mumie no nyina ma ye late mu nyina ma afi mu ma ye bone case no so wɔn wo sɛ sitie enti ɛyɛ asudie de ma yɛn yɛ a wɔkyerɛ yɛn sɛ nokware bɔne ɛto nipa na yɛn a yɛn ho ɔden ɛwɔ honhom yɛn yɛ sɛ etwa sɛ yɛgye wɔn firi mu na yɛn nso etwa sɛ yɛyɛ ahwɛ yie na yɛmfa ebinom mmerɛ yɛ no so ama yɛn nso yankɔ yɛ bɔne korɔ no a okay ɛba saa na kyerɛ sɛ wɔde yɛn nyinara ɛkɔ wɔ sɛ yɛ no okay minia me da so papa yes nonkron abapa ho sima aduonum mienu baabi a aduro no de megide sɛ ebre kɔ papa ɛwɔ ndwumadie ɛso na mesrɛ na atiefo ahyɛ ne nso ebia na wo asembisa ana opɛ sɛ wo kyerɛ wadwen baabi a ebre no duro no wo betumi afrɛ ɛwɔ numbers a mebebubo yi so 0548931931 0548931931 and afi 0551931931 0551931931 saa ehoma mienu yi wo frɛ na wo asembisa wo betumi ebisa saa na bibichi wadwen so na wo nkato so bi nso a eno nso wo betumi aka de atoso na mekwaso makai wo sɛ onuadofo nti de wo kan saa na etie ana dwumadie ana waso bu so a wotie ahoma no so hello me pacho me dofo be ni o na wo kase free he me kase free tafunshia yeso me pacho na udin di sen amufa okay me pacho wasam ni sen mas bisa saya. Asasi no mo me tete Nyankopon heda etrim do akuma Nyankopon e panisi fe ma na so ye den. Okay. Bone na ha den nipa. Okay. Ba me hu se. Nyankopon ka se na heda etrim fe akuma. Ema kuma Moses se ma se wen tie ma no ko nya panisi. It's my simple business. Nyankopon ka sa medipa ebone se bi banya ho so twena. Okay. And then my simple bo na mame entia san de my phone na so. It me madam Justina administrator. Nyankopon ka mo de me. Mo yɛ was papa sɛ ofrɛ na wokyerɛ wadwen asɛmpakafo no twerɛ ɔsɛmpaka ni okay. Hello. Me pa cho me do fu be ni na wo kase free he. So you tell me about trade. You kase free at trade kokko. Me pa cho so din de say. Asante yede. Oh wow. Me pa cho wasam ni say. Not me say. Boni ene mudi kaka. Boni ene mrato. Okay. Na so boni bia so ehun asotwen. Enti wo le Bible ni mu a Bible na kasa no. O man bi so o ma bakotem ni o ma mamre ni o mo mra. Okay. Enti se wo ti o ma mu na so o man ni so. E mo shemra ni wo mu na se o to sa mra na. Enti se di wa to na ko pon mra se. Enti se Nyankopon no fi be bi na shemra bi. Okay. Enti o di ni nya se ye sa. Enti o kan Galatians 5:19 na. O na ho na mo ni ma be di pepe. Eni ejomambo. Efi. Oh. Enti so bi di react from Ghana on it do abo Germany na ye pe. Enso ya na titu no asori for no na ta so for no. Omo kan na Germany kwa na omu dina so. Enso Germany po di o since do ye obo Germany no. Opo mo no kwa. Oni pe bia no hotel. Enso fin die. Uye fia e keni padon bebre. Eso wo ko fie ja na egu be di na emo akuti so another one akuti. O ko ti ni padon mo di ani so a. Ni padon ni benya yare. So eti mi fremo
your more can what the whole cancer no because you the two mu say obi ko hie yure gu gase mu nya de ade no na me the pass o kata asem okay me pacho edwas papa me pacho Osempekani James Champon. First question no na obi sa say akoma prim no. Onyankopon so timi hyeda e prim obi akoma ana anya sa. Okay. Na eno so sanity because I say ohun say nyankopon e prim sa papa no akoma. Yeah, sana toda o kenkan a obi hu no. Na obeka no so afa. Na ade ne nyankopon bebo pa se wo ma nipa ye bone no wasa agina so ekuno. Okay. Wabra wase bone eni nyamemu. So sua de ewo Exodus chapter 5 na mo te ngoma etos minute num no. Die yehunu eni. Kamcho Mose engoma etoso emienu no. Ebra onyankopon pe se okoyi ne man no. Oka kire Moses se koka kire no Pharaoh se o ma me man nye dai enko no nko somme se na Pharaoh yi onyankopon ano wase hwan ni onyankopon na mi metie ne na mama ne nkrofo ago je se hono nko akura no nya mi se ya obi primo nya mi so ani obema na yekesimpo edi se osua de ewo Thessalonica ngoma nso a wase wode no kware ne ba na se wo se wonyia okay no waja atro beba am waje atro na di no wagina so e de atwe waso okay edi de tie ne wo di nkan e resist nyankopon de a wotwe ne ho man go ahead there continue kopim bra wankasa na obepem wo na afi woje ho anyia na waba wadwena ba ho so na wode akọ ensa kire mu enti Pharaoh no ankasa no se de minu aka hwan na wo wa akwa obegeja no ho boko se befa no ko wa bra wo mu eso aba ne mfaso o ma wo nko nti Pharaoh na ankasa resist ene nyame sa na aye de a ene wo de koso wa kuma no anye de ne koso ya so de na emu me de wotare wo na mfe wontime enye wo ho de a we beba ho okay sanity minim se menua no minim se menua no ate ase me pa cho me dofo be ni o na wo kasa free hin hello me pa cho me dofo be ni na kasa free hin hello yeah me pa cho me chonka wadaroma wodin di say na wo kasa free hin am pa cho me kasa free o Tafo me pa cho wodin di say Idede Amponsa Francis. Okay. Young quay. Yetama se kwa ne enebe mama yate sema itisi. Tampaka fwa modisa jumadi ebe nyakopon sham. Ba o jumadi ya nami humbo ne normal diwa ya isusu se enye bone ba ne de ene enchirechira modi maye no. Ebiye ni yada masu fa nyankopon kamo bye bye dan su yada wasu fa okay oniado for enti de wo kan saa na tie dwumadie na osugusu a wuti Osempekani Henry menu ya bi nso so ebisai asem the second person no wadaroma okay okay na yensu ye bre so ye yemrei okay na yebo moden nessa yesua bibi from Yohana asampane timiensa chichemudu ensia John chapter 3 verse 16 okay Erade Nyankopon da na de kire se odo a wono no ede do ewiase enye oman o wode do ewiase okay ti Nyankopon do ne ewiase nyina ena wo do no de ema enti na osoma ne ba a wo no kro a wo sa do no se omra na obia whosoever it's not about oman bako and I say nipa bi hu asem whosoever obia
It is a Bible no mun some no watchro de ama ne bi ate Ghana na so ye nto Bible ne ntwen ne hemfa Ghana nko constitution hemfa ntena se a da bi yesa na Nyankopon eka. Hello. Hello. Me pacho me dofu beni ona o kase free. Akapuku. Okay. Tafo. Okay. Me pacho wasam ne say. Na sama je medical abasubo. Na me bo asamba kapon. Na ko bon se mo pa wo entimo mama ye kunu. Wonne emu sosele. Ekada bi enye mati wo ho a nipa nemu a yemu ye boni. Na se anyi se obi eye enje ye bi. Okay. Enti mama ye kunu wonne ahode wo ene eni fi akyi nipa edi nipa ko oseyim. Asim bu fare se. Te saade a ene nya misum mu no. Obi ti aye bibi ama obi so wo ya enyawe ama ayebani wo Nyankopon nimu ana. Dabati. Obi betima aye bribi wo nyamsum mu ama aye bone wo Nyankopon animu ana. Obra wo sisi se ono wo ya enyawe. Okay. Obi aye na mi yiti. Ayebani wo Nyankopon animu. Okay. O mi pacho wo mbe yiwa no adaroma ebre no nti ya no maye ntinti ama ebre no asom nesa. Osempekani Henry obi betimi aye bribi susu se ebeso Nyankopon ani se obi eye bi nti Enye Bible kwan so asem a. Okay. De eye bia no e wo se gina Onyankopon asem eso. Misusu se edwen se epese eye makono se enkrofo oye bi nti menso me ye bi ni we no enye Nyankopon enu mo asem na emom the Bible ka eno na was ye bomodin eye efise Peter ngoma na kan e kan ye pepepe no nti bia eya no ti awa e betimi de amano mo me gidi se bebia ebre na duro no die afrefo no dwumadie no yedi besi ha na ya toaso studio ha be simaka krebi na yedi dwumadie no aba no awieye wasempeka ni Henry enne mpanimfo asanefo mpanimfo ne buwo mbe se de da yekoso ya ni piti nondu no a ye kan ho asem wo bra ye hya asem enyabo nti enyabo yi de na kire se ye boabo ye ho na ya sore dwumadie so na dwumadie fufuru a edi ho nso so aba me pacho ufana word ansana ye free akona fi adofo mi no bia opese woda wo ngase ana wo chia wo mu na odi atoaso ma na ye kwa no fana word ne se ewiase we obi na boy okay Genesis chapter 1 verse 1 ye friend wo Nyankopon wode ne nhihye ye dua wiase we mu ndi so oti wiase we mu nko ahunu Nyankopon obo wiase we ne di ne nhihye no so na bibia anko kama mfama mechia obi a otie mechia me Charlotte nyako Jesus wotie papa sa hwe wono wayi na firi obi anu mo ho won dey so hon no obi anu yo mu maka wow oni other for enti de woken sa na etie ana adwumadie na wasogusu a wuti se de medical kan na brem me kwan na edwumadie no asi enti afrefo no dwumadie de edisi a ne sa menua Edward Boating o fana word na afi wache ni pamienu bi akomadan for na waton kra akoma wo mu na ye kwa no ye de Nyankopon ase ewo ye ni etifo na ya stress o me dwumadie no o botaye ba ko pe se be Nyankopon adwen ene se Nyankopon pese ni pa efa so sore no se be ya eda no ye brenya kwa nti ye me twere no na de nyina de ye ni musa se so ye no sanity ana se pasa be me ya so Nyankopon ni ye je se fo nyina yure asifo na o che o nyina ni it was many James Champon Afrancho Church of Christ and Pekani last word na fi wachia menzo so assemtia wa me pesa meka efa ne de ye bebobo ho no ene se enipa ewusu bi se ye ka boni asemo bro ni be kan say ye downplay sin okay yes I say yama how serious it is any hu ni how we de ba no say yama no bro no akofo okay ti nipa ye boni bebre
wa bra sa su ni ntino ene wo wa ahoden a wode yo edi example ba kwa me dem ma pa ne se yese ye wa ha ne ye ka twi ababa wa wo ho no wode be ma be fi no nko ka se ebia ma me papa me mpena ni a kasa me mpena no on se enye nipa de enye nika enti ni adane no oh my boyfriend enti ase no de sound good you know ya bro for eyes no enti enipa kwa kwampi so you can see na was oh this is just a mistake SOMPA edi ye betima ye hu bibi ye obi ye binti me so me ye bia na ye dai we de ba ko pe enye hwe eti ama nipa wa ahoden a wode ye bone me pesa me kire se bone ni hu ehu papa enye hwe ni de nya aka bone hu ehu papa sen se de nipa betimi adwene nyankopon empekura ni se nti obebu wiase aten nti obi a wo isu bi mu a eye bone no mesre onfa ni agro moma ye nhwe yi misi ya mechia afrancho asafo nyina na mechia medofo nso medofo evren uforwa pepra nyankopon ene de no adomme we kira no abiri nyina bedamase meso bedawase nana o shirida ko me pacho echie nipa wede mi nupe no the chadofo ne atamfo ne atiefo nyina esa achia mi fiefo ne mi krombo do masefo nyina ene masafo ma na me nshira wo nyina amen meso bedawase pa mini adofo a wutie me dwumadi a yede abana wieye enne na yebekoso de abro kwasi de biara enwumre no nkron kusi se nondu ebebo no edin no ye onuadofo ntide wo kan saa pepepe na etie na sidi tie biara kwasi de bia enwumre onyankopɔ ya adom na se yete nkom nko na omfre de a kwasi de bia enwumre no nkron kusi ne nondu suo no obete yenka na enne nanka esesemenua kɔbrada kwa ene tena edwamu na wetie ne na chi kakra o monitor show no den di kwamna bia wo bia no yema one abusuafo no adwo na yekase o ba onyankopon enyimutata na omfa momra meduru asomdwe mu marafo atiefo ene asampakan foi ama yehunu se bone ehaden kirese itimi ye nipa den tie ka asem bia wonte afi edada afi ede adesoa eto onipa eso afi etimi chiw na eno na edi uso afi edru ba bia fa odomum enti sese na tie dia ene na megidi se sese isuru bone se de menua James Champon eka ye no na ye dwane efrise ne nsunsu anso no ya ade a ehu papa me a ene betre dwamu edema menua kobrada kwa na mdi dwumadi ho chia me dende Batten Patrick radio so de offer me evangelist Patua a mejeso na yebekui no na esese yeda onyankopon asese wa me yewi no asomdwe mu na afi yede ho hye nsa na ipon free ha ekro menua James Champon tiawa na afi yefo dwumadi no amra wie abode nyina awura ene ye nyankopon wa ye kwatiwa ye nie ne daso ene nkwa wa wodo enso edoso ema wiase nyina enunti bre nipa ye bone no ene nsonsanso eye hu no wosade wodo bakro eba bedum ye enunti yetu ensafro se bra ye adwendwen ensemati se hu no bakin yetiefu nyina ho na ye nyina no yetimi hu no sede ye bone eye wiase ene nipa mba daache ya twe hu afiri ho ya hwehwe wawurade wakira kwan de nkwa afata ye ya yetiefu nyina acha wonsa se mwasumdwe ene wontena sanso na yijai dwumadie na se radio station hya wonsa se ma wontimi mfiri enko adommo enko adommo na wondwumadie nsi wonye abiri nyina da no ye ba si ebedi dwuma etimi anya mu kwan ene asumdwe ede ede dwuma se mpakafo nyina hya wonsa won kosora domo nyansa ne nimudie ka aboafo ho nensi yenye ewo dwumadie mu ewo Yesu die mu amen menso mechia adofo etiefo ne ahwefo nyina na menua pato PK fantastic
piki ene bo mi chidom na uchinchim fidie no dada no benkum ne nifa ebo ame ma adwumadi ye de ba na wie same time next week twidam panyankopon ko bia ho bye bye.